Ntosi eboa ye den no na wo mo so a ekommere de ha ohwe dunkwa ne mpotem ho no ma sa abirichi ahrodo no de bebo enka wo se nka aba pa krama ne bo na ye fofofo den so wo mo to ne bi ni Adom Kasee twetwe nkomo no mo kyese sa galamsey ekoso esensa se ni mfu ahodo nti ama mmere ne kra no entumi mpai bebre se de nka ne na epai Afibia efiri ogefo ekopem oforisuo bosomi awieye na ya na emre eba na isan se de ewo enuane nuro ene mfasodie bebre nti no enipa dodoa na eni je ho se wobawi emre ne senti Adom Kasee ama ne boni akwasi dwamena akọ enkokọ adwomu a wone adwadifo a wonom eton emre akọtwetwe nkomo ne boa ni afiri ba bia ye kwotọ no ebiso mu go tuba ho ne boa ye den eti ye nso ya de ba ha nso a esa ne bo nso ye de galamsey fu atu asase ni nyina ti woni pa ko ne kochi a kakra bi no obenya oba nso a won ma won fa ne fara asa ade o ye ne bo den na won so ba watimi nso ye ne ayi kakra emre ne me chichiri bi 5 cd me chiri 10 cd me chichiri 20 50 kula me chichiri emre de ma ho oden Uri mra obenya hoden ache enamu bia ne bo ne de wo fom kakra wo ba gate achi emre ne de mfaso so pa fise ma hoden akwala kro wi mre kro ohunu nyansa nti wo mo beba no na mre no ha bebre no mo mra yanse be ma mu bia to emre de ye bebre ye be ma mu bia emre no mo mra ma we ne bo ne koso na so ye de ne fe no o mfa ne fe no mo fa ya afia de Enwachi ene yamane boni eto aso ene wonom a woto emre etwetwe nkomo na wonom ekire mu se esan apomudi mu fasodi a ewo mu nti na wonom pese bibia wode beye nkwan minya bi nwe adentia se ye ni sika di tobi emre te so aje so kita 50 Ghana ana 20 Ghana ukunu bo akoma he no ato mre obeto na ma uto mre 50 Ghana na mbe na de ka uti fa mre no kwa ye nkwa na paso ni mre so paso mre so paso ade na nko so ni na sika no wa